Katakyie live worship. Ready ayemi. Hallelujah. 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 Kristo ye dofo kesi aye mana mo na no pay. Kristo ye dofo kesi aye yina ye kamfu ni din tontom no mani din so na no pay. Onu awama yenim enwu ase no enyi yamfa yansha mayansha yatamfo amfa yansha yatamfo nsada no ene anope onu ni din konkro na ye maso onu ni din konkro na ye yi na ye ena anope enti mepese baabi a wo bia no Nyankopon onhyira o memo bibia kwa basronko kase pa ede ba Katakyie live worship dani de nyina sema metaka ne se atwema ha nyina ye ne yekuta live worship headquarters obia ni ho de ono odumankoma Nyankopon waka no no ena waka onipa basa bia nim onipa ho odin bia nim onipa emu bia nim eye onu ni Kristo basa yi adom no ono na ho odin ni nim de ene ne direction ene nenso wama ye asebie Erade dia che na no pay Indiana no pay ni din kunkunya ni din kasia emma ni din son kanche ni se Kristo yama wamo ano pe radi Nyankopon hyire woni pandasa ni bia Yeda dumra Nyankopon ase
ono no ama yanim engu ase wa ma yatamfu nyina kolo battery intimacy na no pa ye ben sore na mana hunso ono ankasa wo ye king of kings ono ni ahimu hene ewura mawura Jankobia nyankropon me frɛ no aye bia fu nyankopon ono no oye bie ma onipa da saniti mi ye shock na nipa ne te wa wo de ne nsansumu ano o se he wei eye nyame mama ye nyame o ene ye juada ye sina wo twe fufuro mu ye gusua wo ha ye sina wo twe fufuro mu enti ba bia wo bia enti akase nkoma ma modani da nyina mo twense mu betie Katakyie live worship atuma nyina live worship headquarters na Danquah senior mi gina animwo na me barrich monzu chinchin fidie no na minister justice ye produce mi no. Oh Jesus, oh Jesus. Ano pera di nyankopon be nyame na ne maso akosoa ye ne masede na asamasi no. Enti baby a minwa Big Joe phones wo bia no me danase. Big Joe phones and enterprise phones and accessories. Baby a Big Joe wo bia nyame nsia no pa. iPhone de me pacho no ani Big Joe. iPhone screen repairs de me pacho no ani Big Joe. Enei se wo pe baby a your phone pa na wo phone wo nya problem wo ho dia. Ano pe no ani Big Joe na me kan for dia man why. And so we pay screen protesters, we pay chargers, iPhone screen, Samsung, Infinix, Tecno, Aidoou, phone now who do a Big Joe ono your friend of phone professor. Or no wabo PhD wo phone. Big Joe no wabo PhD wo phone professor no enti iPhone no de aye bia na no pay fabre Big Joe no onye man why screen na say ni nyina ano pay fabre Big Joe no onye phone no emfa man. Your number is 0245794556 0245794556. Big Joe Ebuakwe ya total filling station unya dru abon se pragiafo no Big Joe biem se na no pay yen sori nyankopon tie ebuakofo ni dwomfo ni nyina ya chiachia mu nyina wai. Master Latif Motors and Spare Parts. Pragiano no ma mo pese motor Pragiano na no Master Latif frame was minia makwa kofa Pragiano Bajaj no new type biaba. Aha, it is o pese uchi latest Bajaj new type na. Master Latif Motors and Spare Parts na no pay. Ka owners for no ma mo to Pragia de man krofo twi mamo no a mo de ye work campaign no enne mo mfre Master Latif ya ba be bie ye branch ne ba ko nka komu ya washing be ni nchen o pe 054224585 054224585 Master Latif Motors and Spare Parts Wadoma Royal Hotel. Wadoma Royal Hotel. Ene wo pe baby ada na sese wo adwojoa Wadoma Royal Hotel na no pay ebu akwa menhia ho ne ye ho ye na ye mpa no da so etimi mama massage wo ho na ma ye wo ya watu kwan akwa ba wo pe baby ada adwojo ho a ama mpa na sa massage wo eye Wadoma Royal Hotel entia no pay bra Wadoma ho wai wadana wa sore no he ewia na bo we na ni mu ayehye wo pe baby ase adware aye wo pu wo ho pu ni ye kama in fact ano ohye pu a udware mu afi no wankasa otimi se wo body na ye relax eno ane Wadoma Royal Hotel ye wo conference room na 50 to 350 guests. Enti se wo di dwumadie bi wa ye wedding wa sorry wo pese wo ye reception wo pese wo ankasa wo ma adofo ba no mu pe baby papa bi dididi a ye Wadoma Royal Conference no omo conference o ma chichem ye Wadom Conference and next conference and next mini garden event na je so mo sa wo garden bi wo ho ma mu di mu birthday no mu pe garden mu a ye frɛ baby garden mu Wadoma wo ni nyina ye number 0558599679. King's Metal and Fabrication Works. King's Metal and Fabrication Works. Richmond nano pay ba police for ni jina ye. Richmond si police for you kura mo kire mo ho. O Mr. Richmond wudi ejai.
Omunim say ye ba sorry woduma nkoma no. Omo anye very careful. Ye be maka na twa fa ba ko na so. Ewana police ni ba ko ti was hey, ube maka twa fa me na so na monko. Enti wo hwehwe Kings Metal and Fabrication West na chira kwan. Baby a police fo ne tagina no. Omu tagina hopa. Ohona Kings wo free buakwa eba wo tra infum farms no wo kakra bia obo Kings Metal and Fabrication West wo free nkawe enka kom akrofum wo free outside one so ba Kings ewo nifa so wo tra share filling station aka mu odru infum farms no hona enti wo ba Facebook mama nkancho say live on Facebook so wo ba Facebook ni YouTuber wo say Kings so ne ndade no so we am so wo ye obi gate bi na ama no Kings adwuma hote pa Kings adwuma hote na mi nshira Kings baby Kingsley baby awo bia 0559 912 862 0559 912 862 eye Kings Metal and Fabrication West enti fear of woni nyina mo pedo papa dia atumu fie no security do acha say eye very affordable and say quality so a make am for Kings Metal and Fabrication West the amount na no pay. Eye Vicky Boutique eno bani mu heya ani ene omu din hwe ani mu ene wo pe occasion bia ko na se in fact wo patare papa de eno ani Vicky Boutique sa eno Richmond last week Richmond ko mama Vicky wo na okoje atare wan kan kire me wana meso me fe kire na atare ye hye me amedi gina Facebook ni YouTube no me kwaje ni wo Vicky Boutique ho enti wo patare papa de ko occasion bia eno ani Vicky Boutique me kwa na me se mama Vicky me pacho mama atare nse na in fact wo ma Richmond atare de ama me so mi bi nse enti wo ba Facebook ni YouTube wo ba hunse matare no eje ginam utimi se abofo ginam oh Jesus. Vicky Boutique 0546496453 from mama Vicky Boutique o pe chira kwan so ni eno ba na di hwe ni mu aferi heya ejapata manager Gladys ejapatas Dr. Emmanuel Semense ejapatas manager Gladys ejapatas Dr. Emmanuel Semense Japata ne pado petas padi atu vie wo de bra Facebook na be showroom we ni ye friend showroom wate enye ba bia chochopon ba bia ni ye friend showroom debi showroom papa no eno ani ye Japatas because quality tas ni nyina manager Gladys wo bi quality tas no se wo pe quality tas ni nyina de edi udwuma tas no na edi dwuma kese pa de ama na no pa dia me kanfo Japatas na de ama why se tas no se de eti bia anope bra na beji bi oba ha manager Gladys manager na ni atia na no ho ofe na obu ade na obu nipa bia no ono a ne manager Gladys Japatas wo de onye duru o se kim na manager Gladys ka se me pa cha on ma o tasa de bi ka kire ne se o tie Katakyie live worship enti wo sere na on tasa ne so man because want so ama wa enye papa kura wan hwe ya wuntie biem wunya kasa se kim manager Gladys bete wo so pa ye wo security doors ye wo basing with cabinet Japatas asa kofa paint bia wo fie na ye fia wo ni ye fia wo dem wo ye fia me pa cho fa desta bonjom paper wo na na sa ye mo no asini da dem who pay ye chira kwan ye wa aferi ye ni aferi community hospital no ene di ben pa number ni 0245 967-229 0245 967-229 Japatas enti nano pay udru Japatas omudi speaker kesi wo se debi and now was Sunday na nyamini pana eba no oh Jesus Japatas if one say there be the Church of Pentecost Pastor Benjamin Aidoou
and none of pay all baby. Or mumma, or mumma, better thousand, or mumma, one in Sapinda. And yes, you Chris, our yaw don't for no one way and phones on the and bonnets on the any nano peno. Pastor Benjamin Aidoou at the Church of Pentecost. You will never hear ya. Za me kachira wo se na watchu we mu no osode no so won fa wo awurama fa won hyema wan kasa no wa ya ho esanse nyamini pa kase wo hase ya e wo so wodi wuramu papa Apostle Emmanuel Jemfi baby a wo bia kra me cha Right Way Bible Church original Indiana pay, I believe we see a bayan shira. Pastor Benjamin Aidoou and a Deaconess Grace Aidoou. Deaconess Grace Aidoou so oh Jesus. Oh Jesus. Inti baby will be I want to tell you something. Me pese me ke bibi chire ona no pay why. Yes, and cabin for quanky a quananka yamu. Now what you make a bin quananka, what you mean now, what nano peno, nanka ukurano crano, and once in a kurama for and then so nyanya, and yet any padre in a Christo wajune, and yet on yet, and ni padre in Yamiajune. But me person and me can't say me children when you put the Sanibian Sana, Pastor Benjamin Aidoou room. And with Deuteronomy 8 verse 18. Just a radin coupon, some na some or dear self papa no, and then you bet drink hope. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Ain't baby will be on for Bible. Oh Bible no went to me and found me you memoir me patch off away in why. Breaking the spirit of poverty. Now what you must see here, oh, young, ye tuna say.
papa ohia mama wutie me minwa ba wutie me ohia nya de po enti Kristo kura wo ba ye no wamfa no wankobo obi a woni ska me na me ka kire Yesu no pe baby esika wo enti baby esika ni no wo hwehwe Kristo wo hu no osisi kane dwete ya mimi asafu awurade dia enka Yesu mpesika senko obeka se mi ohia ya media dabi Bible so wonu no ohira enti se nyame be hira wo a eye sika mu eye yedie mu eye nkwatenten apomudin mu enti na wotwi Pastor Benjamin Aidoou ha wo bia no de amaye pa the Church of Pentecost enti me ya sure say Church of Pentecost ne be yansafu menyina o maye credo me pa cho mu ba Facebook Dickness so ha mu be hu Dickness live Facebook and YouTube. The spirit of poverty e ma menko papa wona the we as I word when they see frɛ maso no na me pese de nyame de share papa no papa me mo akwaba Pacho bibia boko de. Papa no wa benfidie no, wa benfidie ni ya mame. Pacho bibia boko. Erade atom, asomdwe e wo ho. Oh, ye da Yesu ase. Na asomdwe wo ho. Ah, me pesa de no. Papa na asomdwe wo ho. Kristo asomdwe wo ho. Na chese wo Kristo asomdwe a. Wo ye odefo. Ano ara no. Papa na chese asori man obi an ho ya de. Anopai dia said the ache ye no e di say Erade atom obia asomdwe na so no so wow sa asomdwe no a eye adwuma wo fidue mu no eye adwuma wo ba bia anopai ye cheche wo nyina na yakacho say Erade atom ne na asomdwe ode ache wo no e be ya de fofo mo abrabo mu ne eye ahokire ne eye ohia de eye yade de eye musuo de eye sign no oni ame a ode tumi ma ya de che ye no obaye ni nyina ma o enti the Church of Pentecost ene e Kristofu a otie FM anopai na o mani je live worship a Katakyie FM anopai yedi mu tintembe no Erade be hira ho na wotwe no obaye kase na wotwe Kristo be ye kase me ma me wa ha me ma die nya Dickness Grace ando ye owo me 1 2 ye owo me wa ha mumo owo me Mike mame Mama Dickness mama kasafidie ni mame me pa cho ho ye de ye da Yesu asepa di entia on di entia nyame me ba ha no oh Jesus Erade nyankopon hira mama pa no onye nyame onye mama kaise papa me pese ye ene ye dwendwen ade bi ho because ene mmire mu no asetene mu no obi bese sika ne abrantie sika ne ade nyina papa me pese ye tiefo ene wo bless wo mo the spirit of poverty enti wo se ohia nka se ye fe no ohia no ye se odidi ni bia no ede hia no ana yo menia anopai nyame onhira ho wo topic a odi ato sa anopai say authority as fo nyankopon emu onuadofo ba bibia wo no me pese anopai wakoma mu eya wo dededededede na odi anu yam hye emati as fo nyankopon wansan say Erade na ma obi ediye one na ma obi nso edihia anopai wa sorry onyame a o ma wo sorry ye no onim nia obetumi aya ama wa brabo enti anopai se wo ya obi mu wo ha obi mu wo kodande bi mu anopai waya wa twense wo hu ba bia wo fa hu bia wo dia abrabo no ewura me pesa anopai me shaw bona me shaw komito abrabo so se onyame a wono ote ase no obeya wonwode ewo umu na sadia wo twen no nya saa na Erade wo twen anokwa sam se atifi asam a wode amaye no a ya hwe no ade a ya fe no ohia ne ahokire ne nyina ya ade a ewiase mu abrabo ne ade ye na ama
ye hu sa enioma no na ha yen na onyame tibu pone na adwen de oh munua enye sa na te anope onyame pesa akura papa na je onyame tibu pone na adwen no entisa se onipa beko ohie mu onipa beko ahuchire mu David nia entisa akura oh Jesus ya sha sifija necessa try some yati asese onyankopon sheda bo garden fe garden sari o si ye na so de ni pe eba betumu no na uhun se onyankopon timu po de bo nipa no na ye ni jesem o de nioma nyina to no awrade agasa hwe ni no hu se it is so beautiful also and the God saw that it was so good everything he has created was wonderful before he brought man into it and asked man to take dominion enti woni pa no onyankopon dwe ne ho papa nyame dwe nipa ho enu nti na obo ade nyina ma nipa nyina no onu atimu se bi nipa ma munzu omana esukomu de na wontimi wonya bibi nnom se ma fa aduaba nsefo ma na mfifia ma banche na amo modie na amo mango no kube no ma fa ni nyina nkeke nipa ho a nipa pesa ni omani bi obeye den etinya me boni nyina ma nipa ne chese papa ye hwemu a enyoma nya me bo ma nipa ni nyina ne chese eya ade a eye defo ade a ye de ma nipa o etinse wo bi wo sika no wa wo ne ma na papa wa probadi bibia wo sifia ma ne ba wa toka ma ne ba wa bi adwuma ma ne ba wa toton tari nyina dia kan wo dia ma ne ba enu bi na nyame ye di ma onipa papa ma ne nko eti wo nyankopon adwum papa de me nua dofo no pe se awrade ama de pa chi na wo yi na ye de a obeya nsanchane wo abrabo enti saade na onyankopon ye ma nimpa no ma yati ase ese onyame ensusuye ne na adwen woni pa wono eye pa adofo no onyankopon a obo wo a waye wo na no pe woti ase no owo tumi se obada ne nioma nyina ewo wabrabo mu ye tesa ye nua ne de ma me ye kan ye wo Deuteronomy chapter 8 verse 18 no some kind of potokase mu a o say and you shall remember the Lord your God, it is he who gives you the power to get wealth, and he may establish his covenant which he has sworn to your fathers as it is this day. Enti wo try some no mupa dia chese ye die ya ho fadie se de ye tiasie onyankopon pese ye be hye na nyama yi na ye esanse na o can say remember the Lord your God. Your God has given you all things that you want and you deserve. And obey erade no de nyoma nyina manipa. Wo a wadi ye, wo a wundi ye. Erade wo kwan se obama wadi ye. Na wadi ma wo kwan se obama wato wo ye die so. Na anumiam se no aye erade dia. Enti wo kan tro sam na ye gusu ekana. Wo se ono no matumi a ye didi ye. Wodo no batintim ne timu pon ne bosha wa hye wo ye ho. Onwa su na asase a wo kan kire ye na gya no mo no ode ba ma ho enti anopai no ne ya pesa wo ti ase ne se ye kaya urade e wo na ye ye mu ye kaya urade wo na bambo mu ye kaya urade wo anopai adechen konkron ne fefefa wo de amaye na ya kan aka kire ne se ye die ne nya maaya ye die no enya maaya ewo heya anopai tumfo nyankopon a wa ma de pa che wono wodi ama wa kuma munya wo dadadadadadada na ma wa twene nyina temno so na ma wa yeye emfro nko nanim na wo ye ne saa no obedane wa asase ni ama osisi a hwe menua me pasa wo ti ase so onyankopon ompa ya wo kire ene de medi nkin aka papa wonye den eduru bebe no na ne ma odi nkan di asase ne ma ho no ekwe di nsensambia ana wekwe di asase a wo ho kire wo ehye ase no na nka ye dedede abra Joseph kwatena Egypt ne anasa ye fer Misri bo asase so no na ho de pa na eduru bebe a na aho kire na ba na eku asori etia won na wa abra bo hu aye denden do no awrade sanse ho bo se esese wo kọ bo se asase so wo kọ bebe a wono asase we sesia ewo ne nifusuo ahye so ma enu na wo kan ya baka wo Deuteronomy wo se samunya du asase ne so a na samunya diye ya wono no ma mu diye wono no ma mu diya enti mu kai mu yankopon wo yi mu na de mu ba asase so adenjo yankopon ma wantra hu ye hie mu ono na mani pedi ye se diya
adantre wa ma wantra ho yehia mu antra Misrim anso wa babrese ambre bra na wo bre na oka cha on se hwe me beyi mu akobo asase no so asase a ewo ne nifuso ahye soma eno ma ya ti asese onyame obo he no ni timu po ne enye bone e ya dwempa papa no ka kire ho Jeremiah 33:3 say me ni madwe a me dwi wo ho enye bone die na mom sa wo asiso abranti ababa wa asiso mama wa wieye pa ene ye nidaso enti ewieye pa ne ye nidaso wo homa now there is power to break this poverty. One of the powers and one of the key to break poverty is you have to acknowledge that God created you and He has installed in you some potentials and that potentials has given to you for you to regulate yourself. As I say, who yankopon a obo wo eni ni 2 million na ho dia wade ahye omu na na president ya ya sorry ya my God my God me mama Grace eto nyoma ye yom ba ko na mama obi a wotie no wo sorry awrade tiawa na me ka say one of the key powers is for you to acknowledge that God has given you this day an opportunity to break forth every yoke and to liberate yourself through worship and through prayer. Masuta yanda daba. Mama Grace so my oh my God. And can he do an open?
so mienu edun so nchechemu du nine no ose memman ya amafra wo no if people who are called by my name will humble themselves, pray and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive them their sins and will heal their land. And obey Eradia wama ye tumi no. So ubaji atumu a se ne tumi ahoden ye adwumu a na ubetwe abe no anopay so sorry ni ayeye mu a obesa wasase yare obesa wasase yare na chese wo gi power he gives the power obesa wasase yare obesa ne yare that one no two ways. Believe in yourself brother sister, believe in yourself. Believe in so na ewia sorry now utumi ne na yiri wo de wo to so no obetumi ama wade bia wo ntumi ye ebebam na watumi aye ebema wo mra ya ate akọ bema wo mra ye ate akọ sa wo mra ye te kwa Awurade bema sha esi samra ko isa kai do Proverbs 22. So do you see someone skilled in his work? They will serve before kings and they will not serve before officials of low rank. Eti sa skills in your back and go for me from here and you low people brand and from and to break it to poverty now. Everybody out to mount. You can become a skilled who will be a creative. Put me bold baby at the floor because I didn't know what the apano or be very mad. Shall we a Tyler?
totas we japatasa ubu se what totas na wie no wie wo die no si ye soronko ona na wo bo abaso chomba fo ni wie ni medware yo King's Metal and Fabrication West what is it we see open gate ni dia hwe go fo ye gate ba na wo be ko ho be ye gate mo wo de ba to akona tese go fo frefe papa na gate let us why no King's Metal and Fabrication West so pay so tiase na o tie ye na o de tie o tie na no that's all so everybody no pay ya that's all give everybody 2 minutes na ho dia the poverty ko the Papa said, "Yeah, was still so big baby and then watch it." I make one some community canteen. Just said, Mama don't never business man did you must know we don't want to. now when you say for years hospitals are yeah more best you will be a skill if you are here just say for years you are people for crowd. Let me people would here for what who say yeah people enti yan kan say juma wo juma ne high tech juma e juma biara 1 year singa kwa na wo skill saka na values wo dia ka wo juma ho e ba ma wo break it through wo juma enti so what you say e mo kwa wo na wo so wo dey call wo dia ma ho skills kakra say that for bibi tell ho natural special oil we who stick on we dia be there. This is a creativity creativity na menu wa go school ya wi gale ni kan tell for na say wo say ya wo say obi ni gale bu sache no di sugar and kan tell ka wa your friend say why kibo gale who ye papa me who that's ya bro so kibo gale ya de papa ya me say gale ni do ni di wu ye moto sabara no ni paru wo hu ana and the school for mo gale wo baba ko ni kan tell wa sila opekigo openi creative that's obi creative obi so na de ba obi creative ade ya ndada obi creative ana pray there na wo town there na wo ye there na wo ye waduma may God give you skills may God empower you right now may God empower you as you are listening to us and worshiping the Lord right now may creative spirit enter you ade bia wo in the mighty name of Jesus, we are calling on the Spirit of God to descend upon you right now and to liberate you from every work that you are doing. May your handwork be creative. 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 In the mighty name of Jesus. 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 In San Yumamu Etumi Embra. And San Yuma Wadi Embra. Nimudia Aim Emposo. Abra was sorry now in a year. For your tears for young woman. And China will never be now. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yatuntrumwo Nimdie Neyansa Sewo Efata o Nimdie Neyansa Yeshirawo
yeye ampananum da edu baby e mo odi anope said you baby a to because if I walk through the valley of shadow of death I was Psalm 23 I will not fear I will fear no person let us say odi ahodi bi sorry and he's waking up from the weakness so me hwe ase a mase sorry Rade na me boafo anope yi me pesa wo ti ase se wo so rade ya na wo di wa hoden eto no so no obetumi aye ne oma nyina we pray victory upon your life we pray blessings upon your life ye bonku nimpa ye de mount ye boye die pa ye de mount ye ka kira wo se rade anope yi atwetwe ne oma nyina mu wo ma de ache won de na wo ti ase ne de na moje di wo mafuru san de anope yi owo ne oma bebre yama wo on radofo anope sorry when you meet too many in the new yamso. Sorry, we're ready in console. Sorry, we're ready. Aye, sorry, we're ready. Shiramu. Sorry, we're ready. I want him. Never ready by your cassia. Amen. Yina be why? Amen. Yina. Beda. What's you? All nations shall praise your name. All nations shall praise your name. All nations shall praise your name. All nations shall praise Almighty God. Almighty God, all nations shall praise your name. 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 Beyi wayo Namayina Beda wasi Asidasa wo Mayina beyi waye Amayina Beda Asofuba Grace Anapemi pesa wodi wanoto asam wo yimu pesa wodi wanoto mu yada onyankopon ase onyankopon na ma onipa tumi a odidi ye senia Mose nguma etosu num eti nwotwe ndichemu du nwotwe no ka no onyame na ma nipa tumi a odidi ye ti se nipa wonni bibia na wo ho a na ho yira wo enti eda no na maami kunani bi na ni kuna wu odifo ni kuni odifo papa no na wawu na owu jaka owu jaka oyo odifo enti na okafo no aba obefa ma mene ma baako apapa ya na be ya obeyisu na be se e ka no betina na odifo yitwa na ma mene bon mo papa difo mo bo na ni kuna wu ejaka okafo aba na papa dizate e na wo fi then a wolf here. What do you have? What do you have? And then we walk wolf. I'm blessed. You walk and look at be a what to. Yes. And was the pay. One management. Na coffee from John to who are there. Annie. Tim Mamma many chinikoi. Oh, chinikoi. Empty gallons. No, the begu need them. No, the tomb. Na hwie kakra na wo no hwie onyame ompese nipa ko be kire no hallelujah enti ma me ne tumu a ofa enwo kakra na wo no ohwia eto ontwada ohwie ya magalons okogigiye ni nyina eye ma ka sha pedi fo se papa gallons na san enti gallons no san no na kire se enwo no to atwa enwo no to atwa koton
Onsan koton. Na fa tu echi awa. Mane ntran ho. Dabi. Onso ngwa koton. Enti nyame on pese nipa mo be kire no. Nyame a obo yen se de modi ka aka no edi ntrom ho no. Nyame o ma nipa bibia odi be twitwa ne ho a. Ehia no. Sa ne nyame wa ye. Yes. Enti nipa wo te ho a eni kwanse ehia wo. E ma ho nkyere wo. Ho nkyere wa na ogu Nyankopon ne ma. Na anopai insuranka Awurade se ono na wa ma ye tumia ya didi ye ti wote ho a entna wo na ase kwa entna wo to so kwa sorry na ye adwuma na wo ye adwuma sika beba na wani age na wa hye Awurade dia na wanyam amen grace na amen shiraw amen enti ama sade odi ato aso no kyese nimpa ye te ho a wote fa kwa sade ye asantefo wo mane ka no obetena wade so na sa obe sori a anomentu ya sa obe sori a anomentu ya ogina obuada obebuada enti Awurade anope weyiw na washiraw amen umwandada abra obe sori umwandada abra ne tumi di wachi umwandada abra waye wadwen se obama Awurade din ayekase wo wanum na obetu anamo awo abrabom anope Awurade nyawo sa na ma wundi ye anokwa asam no se eba ne se yankentin ye ho Awurade ayekrado so beboa ye ade ba ko amanye ene se wadwuma no ehonte adwuma bi wo ho a na wo se anoma wotifa kwa wote wade nti hunhu obi phone na waje eno no entumi mwa wo sa kwa kobokro no ani ekro no yesa kwa kobokro no so obi phone kuta na woji a se wabokro no ani adwuma bia wo hu se be se wo ani wa brabo na oman Ghana emra enje ntom no eno nso so manye anopai tumfo Nyankopon a ye hira de no ye bone mpae se obama wo wafiri wa ho kire mu obama wo wafiri wo ka mu obama wo wafiri wo bre mu obama wo wafiri wo yawo mu na emma wo nya srasrafo na ebama wate wo ho in fact odi nimde na ba hwe dia wodi besi wute nsuo kura na obeton a Awurade ba yawo nsankyerane drinks na obeton a Awurade ba yawo nsankyerane ade bia mama mani mo bi oton nsuo a na wokohwe ne fia na wa ho badwire wo kyerese Awurade na matumi ayedidi ye na wodi agitum na ka kyerɛ ne sɛ wobayɛ na obama wayo na wama na aboro so amen amen Amenyina beyi wayo oh amenyina beda wasio apara amenyina beyi wayo dada oh amenyina beda Jesus. Hey! So running the Antonia, you are free. The Church of Pentecost. The Church of Pentecost. Nebehi. Pastor Benjamin Aidoou. In fact, and Papa may I shirapa, and I believe that I wasn't me be phone lines no a tomb. Na me assure say and then Papa and so the money tiepa, and I believe say no. Nyamia sama wode buy na mo mai shirapa ama in fact o mai shira na mami be phone lines no entum ene anopai obi betimi afre say number ni 0549 687 100 0549 687 100 0549 687 100 frɛ na won so no I believe say ubetimi aba so papa ma menko ahoma no so na menko fa me first caller hello anopenya me ayo yi ana hallelujah pacho manenko mai yo yang papa Benjamin kami trapa mesie nyamia semina
anapɛ awurade bɛyɛ ne yie ɛsiane sɛ waka akyerɛ yɛn sɛ sɛ wode woto nyame so a nyame bɛyɛ wo yie nyame nhyira wo paa mɛda ase Onshiro. Papa bompa ye man mame. Sanse wotie na wo se nyame wo bompa ye man na nani na wo twi wo ye bia so bade nye ni yi. Meni aba anopai no ya bompa ye. Wojuma bia wo ye. Ade bia wo ton. Bia wo ni se som. Anopai se wo je Awurade di na wa frɛ no. Ye nipa na wo frɛ ye, wo frɛ Yankopɔn a. Wotie na asam na wo de wo ho ato no so. Na obebie wa kwan nyina tumfo Yankopɔn bia kwan bia ma wo na ma wo nante trene ye mu ma wo nante konkron ye mu ma wo nante adwuma ɛho tie na fei onhyira wo woni wasefo ye bete wo nka no na wo de ayeye ma Awurade amen amen osu betimi afre na wabaso 0549 687 100 0549 687-100. Pastor Benjamin Aidoou, the Church of Pentecost, Nebehi Assembly. Papa Wofia, one mama, me ankasa me owo me Deaconess Grace Aidoou, Fre Nebra so, me gidi say neno nyame asema e ba ye no, the power of creativity. Sanse nyame ne mani petumi. Enti se nyame ama Elon Musk tumi a papa ntunku ntimi anye car na ye frɛ Tesla no dabi ontimi nyame ama abrofu tumi apostle Kojo Safo Kantanka wa mani tumi anko ntimi nye television ne car ne saade ni na the power of creativity ontimi etineze papa nyame de nioma bi adue nipa bi mu eyemu a ana nipa huhum a se wo nipa no be hu se nyame de we na ama wa onimse no na obeden ubedidi so ose asase so no no mai na ye Awurade dia ekudi nipa wote so nti wo angasa wo hye Awurade botom wo hye Awurade tumi mu wo hye Awurade ahoɔden mu ɔma na ɔma yɛ tumi a ye de aeroplane etena mu ani papa na mai bia wo kase me nyame na ma obi tumi ma no ye enko anya nka ɔno ka wesu enya ba bi nkasa ontumi nti de okachire Genesis wa say asase na me amamo no mundodom no na ye a broad umbrella abrofo ka ho ebibifo ka ho na ye de ye nioma kase wo ye man mu na ye te FM station ye kase wutie ye na ma technology wutumi tie ye wo hwe ye Facebook Katakyie live wo hwe Facebook YouTube ni ye nyina ye Awurade adom ne na ho den anope wonso betumi ye nioma bebre there are so many things covered that we want people to discover. Enti anope wo pesa wo ye discovery a God will give you power to do it. And you remember wakata Papa, there are so many things still covered. Ye hwe nkofo abetumi abie so. Mana ye uncovered. Enti wo tumi bie ba ko so a dey say somebody has discovered. We have discovered you. Yes. Pastor Benjamin Aidoou. There are so many things to discover and uncover. Oh, mutie me wonte brofo na ma minchire chire ana papa be chire ma betwi. Nyane, ya me pa chen say, onyame de bebre esensia ye buabu aso. Awurade ebuebue nyoma bebre so. Ohwehwe nimpa obetumi ebue so. Enti wutumi ko bie ba ko so a na yes obi a discover what discover at the forefront and no enti na ye so IT say phones Pro Max ye ko ye ni bie obi a discover 3310 na oni ho bio anka ono no the master papa de ni so ko ne ni wo bie mi anyusu enti obi a discover bibi forefront enti ye buabu anioma bebre so begin to believe in yourself. You have to uncover something. Be a bibi so. Na wo bie so ya de udin beto so. Be a bibi so na wo bie so ya de udin beto so. Papa mze a kabe 15 minutes a me ba justice wa ha oni e be gbawura wo so de mu just 15 minutes na ya sori Nyankopɔn pa na ye wi a ye be sa ba biem Aferi community canteen fo nyina ya patasi fo nyina ya minhira mu nyina Tiero event enlighten missing number ni 0549 687 100 na and kwa sam say ye na ebeyi nko na Awurade adom ye sofudie ne duru ho efi na ebehi krobi ye de epuayem na ebehi epuayem nyam be kire ya ase ebedu na ebehi
Nebe hino ya wabaga jansha ya new site. Ansa bedu afari. Ohonyina Church of Pentecost ho. Afani na where ya hwaso. Papa na wo boy adwuma. Edu ekurofrom enso ho de yete ho kra de ho de yete. Oh Jesus. Enti obi biala ote yenka no anopai wo akwanyan se. Papa Papa Pastor Benjamin Aidoou wa chire branches ni nyina nyame adom power of creativity no ohu de awurade de adua ni mu se ono no wo se wo gye nyame ma efri mponchire mu chire nyame ma mo mu ngan kasa no e de wo mo fa kwan pa no so de wo mo ko soro ahima mu no ohu se creativity no enne nyame de sa ne ma we mu nyina hye ne nsa awurade adom ara aya so na aya ne sa ma ye enti ye gba awurade mpa ye se anopai obi biala ogye awurade di no awurade bɛyɛ no kɛseɛ na wasɔre efiri ne mmerɛ ɔyɛ mu na awurade ahyɛ ne ho animuonyam ɛwɔ no nso abrabɔ mu enti awurade bɛyɛ ɔwɔ tumi nti ɔbɛyɛ no nyinaa nea ɔgye die no anɔpɛ hyɛ asɛn sɛ wodi wo ho na wonya nkwa na nkwagyeɛ no bɛyɛ kɛseɛ nyɛ wo nko ara na wobɛnya wo wo ne wo mma ne w'asefoɔ nyinaa nea wɔresɔre no nea wɔrehyira awurade no nea wɔregye ne ho die no nea ɔmma awurade kwan na ne tumi ayɛ kɛseɛ wɔ no so no awurade bɛhyɛ ne ho animuonyam na afei watumi adi ne ho so anɔpɛ wayɛ yie mu no awurade bɛhyira wo na wɔtwe nyinaa yɛde ayɛ yie ɛne yɛde ma awurade ne yɛaka kyɛn sɛ na ayɛ yie mu no ne tumi aka nyinaa bɛyɛ adwuma enti wo a wotie yɛ yi awurade ɔbɛyɛ wo kɛseɛ na wahyira wo awurade bɛyɛ wo kɛseɛ na wahyira wo Pastor Benjamin Aidoou me pese me ba justice wa ha ye be wura wo so de anim be 10 minutes na ye free ho ai ade ba ko anwoni ni say enua justice no say ya wo ba dia ne de ya say o ye menua on see ye sia pay o me nama papa o number ya whatsapp Wow, justice so microphone ni mu mame na ye mura wo so de ni mu na no pa no nyame nye nyame na ne ma so enye ne ma Minister Justice wa himfa Richmond bo keyboard no bo keyboard ni na Minister Justice mu dem esa mi gutuno sana mi danasi animuna ba ana beta mi mi gutuno na mi danasi animuna ba o maye kampu Yehovah nani muna mbani asamisa nikutuno nami nanasi nani muna mba anopesa yasa yakutuno naya nanasi nani muna
no pesa ya sa gudu na ya na si na ni na kwa ano pe mo maye kafu Yehovah na ni mo na mali asa na gudu no amina na si na ni mo na kwa ano pesa ya sa gudu no na ya na si na ni mo na kwa oh my kafu Yehovah kafu no na ni mo na kwa ni asa gudu no na si na ni mo na kwa wakra no disarray wakra no monia musana nyoga disarray di wakra adopa wakra no monia musana Jesus, I am a power crown on the Amosana. Jesus, you're right. Jesus, and a power crown, Jesus, Jesus, and the crown, and the prayer crown, Jesus, and the prayer crown, yes, Jesus, I'm a prayer crown in you. I'm a Jesus, I take one now. Oh, yeah,
Jesus, Jesus, I give power now. Oh yeah, Aparapa, I give power now. Oh yeah, I give power now. Oh
Bawa doma kumani. Ado. Yes. Saria midi biawe. Ezudawa. Odini moja no abo yehu. Oh Jesus. Odinado. Yegina. Yegina. Saria. sɛ Pentecost asafomani nyinaa nso ɔma wo nhyira. The power of creativity.
a wo yɛ sɛ wo peke a papa na asa akɔ miss call mamba papa bɔ mpaeɛ ma ɛyɛ na wo nso gyina bi no so ana wotie yɛ no mɛsrɛ na wode wo sa to akoma pono so berɛ yɛbɔ mpaeɛ a ɛtwa tuo nyankopɔn ne aba nkɛseɛ wo a woayɛ yɛ yie anɔpa yi yɛgye tom sɛ woayɛ yɛ yie berɛ ebi mu kɔdaeɛ na wansɔre na yɛdeɛ wode wo nkwa akyɛ yɛ nkwa a wode akyɛ yɛ yɛsom yɛ bododo ɛkyerɛ yɛn sɛ wo nneɔma pɛpɛ bebree ɛde ma yɛn na anɔpa yi wode yɛn ɛbɛkɔ adom no ho wɔn wɔ asɛm no so ɛma yɛn ate aseɛ sɛ ɛhu ne yɛde aseda no a yɛyie ma wo saa wo nyankopɔn wode tumi bi bɛwura yɛn na saa tumi no bɛma yɛ di yie anɔpa yi yɛagye wadi na yɛasɔ ahwɛ na yɛgye di sɛ woayɛ yɛ yie obi biara a ɔtie na ɔde ne nsa to n'akoma poro so ne nnea wɔmfa nto so koraa owura anɔpa yi ma ɔhohom mbɛwura no anɔpa yi ma ɔyɛdie mbɛwura no anɔpa yi ma ɔsomdie mbɛwura no anɔpa yi ma wɔnkwa mbɛwura wɔ ma wɔn mma ndi yie anɔpa yi ɛna dwoa da yɛ dɛpɛ nyinaa adwuma di kan yɛ ɛhyɛ so ɔwɔ man ghana mu anɔpa yi biebie w'akwan ɛma wo mma awurade biebie w'akwan no atutu anam a wosi yie anɔpa yi wɔn a wɔtɔn ma wɔntɔ wɔn a wɔredua ma ne ntiti wɔn a wɔwɔ adwuma ma wɔnyɛ promotions in the mighty name of Jesus we pray grace we pray glory we pray victory upon their lives in the mighty name of Jesus wɔntom mmɛkata wɔn so wɔhu mmɔborɔ ma yɛ wɔn kɛseɛ na wɔn nkwagye a wɔn anya wɔn anɔpa yi no a wɔde hyɛ wɔ animuonyam yi ɛnyɛ animuonyam sɛ ɛbɛtena hɔ nnɛ ɔkyena ɛne daa awurade nyɛ wo yie ɔdɔfo awurade nsɛ sie adeɛ nyinaa mu wɔ yesu din mu amen Pastor Benjamin wopɛ sɛ wopɛ sɔfo a papa namba no yɛ 90.9 Katakyie live worship na yimbomunye nsori nyankopɔn yɛnkyɛ nyame asɛm na yɛnyɛ asɔre meko yɛ ne kyia Big Joe funzo na sɛ so sɛ adua kwa Master Latif Motors and Spare Parts Joy Assemblies of God Cooperative and Social Service Unit Chame short from Wadasco Yesusu ne current savings business account group loans ne nyinaa yɛwɔ atɔdeɛ a brane bɛni mɛdi dwuma usika no mesɛ ɔmfa nhyɛ wo mpa no so wode hyɛ wo a woanhwɛ yi a akura bɛba abɛwe akura anyɛ sɛ obi bɛba abɛfa me na maka no ɛtifa berɛ a gastofoɔ ne fa bɛtoɔ ne mu bi Kings Metal and Fabrication Works ɛfiewurafoɔ no nyinaa Octave Music and Clerical Shop and Musical Instruments wo nneɛma bia Tiero Event and Lighting London Video Hotel Vicky Boutique Mama Arabana Multi-Purpose Adansi Unyama Building Contractors if Winina Mupacho Nanko Mama Arabana Multi-Purpose Sipasi will do that dancing now being a CK for she electrical electrician Winina Mupacho Jumano Firama or Siblana Wayani Fino and Koto Waya Bian from the Waya Fio a CK for she electrical
mekyia mu nyinaa nyame nhyira mu nyinaa sɛ mohyɛ yɛase na mogu so hwɛ yɛase nyame nhyira mu na ɔnyɛ mo kɛseɛ paa yɛtia church of pentecost asafo ma nyinaa wo a wotie ne a wokɔ pentecost mekyia wo na anɔpa yi nyame nhyira mu nyinaa na ɔnyɛ mu nyinaa kɛseɛ manager Gladys agya pata manager ne ni ate na ɔsa agu adeɛ na ɔbrɛ ne ho ase nyame nhyira no na ne ho so ɔfɛ Upper community canteen, Ma Benis, Ma Lydia, Mama Do, and the papa can the power of creativity. If you go upper community canteen at the Commodore, a community chia momo, a mutual, a granibia, a pocket and my thought is a yes. Papa, you what's a granny upper community canteen? You never do what you would be a granny, the woodin. Namin show me in our penalty. I'm sure we are not going to see from another senior. And may have been my chin. This year, they made him a crowd. So, to communicate on air, but no, the long time.